Yo, ti ye mamo akwa babiu. Nana, ye mamo akwa babiu. Yewra. Nana wame abakwasem bebree pa efa Asante ho Asante man sene otumfuo na hinnie no babia aduru pempeso aduru. Ene ye pese ye no twetwe nkom kakra efa oso akunya ya otisui. Ehu se Asante mem ha no. Ye bona na Sumankwaahene na in fact ye kura se ye ba wanimu a ehu no wabo shake kakra Nana Sumankwaahene ne kono uda ho wo so. Nana mpacha wada Roma Sumankwaahene no bema ho abakwasem kakra. Sumankwaahene of Asante mi wura ne sadu odwuma. Na bosom a wode kosa ma Asante man gina ye. Na wakaya bobu no so obi dado. Nsu ahodo gina ansakwa na abrafo no kakra bi na aba tigale kwaku free mosi no musa yarega achira sa dom ne nyina eba na musa atadoso ene mpelifo esubosom esubotado wo mo mane abrafo nti aba sare se atano no kwande akakakre bi na mo man so adoso ene na so ye Sumankwaahene nsuma nyina o ne papa no nyina Sumankwaahene dado nti ya adeswa na ehia ba botere simu fita akuma fita de woye biar aso man tere ase kere se wo de jona ma hwan kakra kai ende hwe na nyamfo so hwe da nyamfo so wo se be se na me se akokwa na akokọ kosua na kosua odwan na hwe da dwi woye we gina a kire se Sumankwaahene mun na dabai hwe kai shewa korora susumo mo no Sumayo ko ma de da ko bu Sumaya bibi wo ma Sumay ba se da wasere no Sumay bibi da dan yenam nyina trouser yi na tuma kata de so Sumay de dan ko fo ko mu ni nyina chakura shankro fo yi esidema so ni nyina nam nyina Sumay nti ye de yero ekwa akire ena ayi yenam nyina so mamo nyina adwose ye ko ane nam ye ne Sumay aboso na nam nti nam a enya hantan enye dwe opem obi mi wura soro kafra enya hwe na so onu medi asia ahwa no akoye de enye boso bia so hu ni patse akuyaba bi boso bia tse articulate na video proisia Se enya asem papa. nti na de meka hye ya ewura no nyam ne se abosom nyira so ekoto dampa na chese wo mu nyira so na pa Asante ni ti so de Abosom no. nyamba de ayo wura ni nyamba de ma Asante ira ba bi ati so ro nsuma nyira wo ye konfo na wo so do pa wo kwada wo yi Asante ni wo ti so pa ya masa nya konfo nti de kwa kompete ro wo kwa chew de nyira na wo wura e ba ko pe ukuro bahire wa ketwa kasira waro wando wotre sudana wo sudo wahire oso hwe se ba ifere ba trasia se dwabrem se bojare se pramaso onyamba ya ni fi wasa samapo Hoyedi. oh na wana ba obi amai na perfase uko emako fum na oyere maya so obi amai na oyere ba de no obi aba ye to wa ifia na ti abrafo katwo na ni hu ni ye mo wa se abrafo etremo
onam no bi aka no bi no bi kire be kura ya de wo hwere gugu afa so No ehu nko a. na fi ho sa feda jumadi na be chase do bia de je obi so se ye kakra me hu ne da o no su de pagu no twiriti ye be de afi me hu sa Enya asem ketewa o che se obi nani o si ye hu no ye hu no. bi na me wo giok footwear na giok fabs giok footwear na giok fiber ye be cha iwura na pagware na yen auditor no ofrakra ara meso ya hinkwa wo nye ne Na onya ni. and then me di 37 years wo say na nti menya kwa chia no na say yeso yame Ya mompai. nti compare se mi ansa nyina dura yimfie ni say ewura abade de nyina ya wie na yeso ne de mpefo na chia wo ta papa ya so betumam ye nana ayedro am say na giok fiber na ai bena me jade fer adisi na footwear so na giok fabs obi ya chewi ase afina manager se bacha papa no so ne tem sia do so la batwa nana me di afi Medi afre. ti na sa ne fer me di afi Medi afre. si ye obusa cameraman watwa Otwa. black and white watwa was batwa was be slow ya for the kase Pia. Ya dase, ya dase. di bo a etoa na eyame nshira so hwe america ai G8 for Asia ya na wane pani America. nti afọ yina shia pani na wan Yewura ya dase. Nana ya mbusa wi nti Sumankwaah akunya no nana Sumankwaah wo bonton ben abusua be ne di sa akunya. oh ma medwa nti ifiri baby etimba anye adesidwa Okay. ma badwa me ma bedi we ma bedi sa nti se me mete wa me ya yekodi de papa bi de de so ya sorani Okay. salete tie de ye nchire Etimi ekoba bia. fi so kura no wo fa ne nchire so a ya na yewura neta akana hwe e won so akwa kodwo ase we na mpedo asa Asa. Bia ne hweka. so hima ne ho fuza pede ne ho Okay, ya dase nana ni nkyeremu na yemisa nana Sumankwaah ni obi anim se nana de Sumankwaah de honhom asem te se duabɔ na obedane ne ade nana mpacha onwuma mudi no udi di pa no obetima bobo bi so a kyerɛ yahwefo yi. medjuma medie pa de dokure ni yewura ho bambo da so hwie onom omame na Asante ma na de hye de yire no ne ma ho bambo ene botae ya ka bia de ne ma fasam Emogu mogo nana emre bi enche kra yewura kan se Eswatini hini eba yi yewura tena se anche ne usi ayi se nsuo yi petepete ehɔ na nananom na nana Sumankwaah wei nana Sumankwaah wei Sumankwaafo wei nana mu wo mutimi eyeye ampa susu yani ba yɛn so na nsuo yi agye si na ka Sumankwaah hini ni hɔ nana utimi ni ɔbɔ ade di nkɔmɔ sa ama ne yi nsuo busa ho se bo mpa ya na bo mwe wana osu kire do nana yɛbɔ mpa yɛma yɛnya yɛbɔ mpa yɛma nya Nyankopɔn ya nti nkebo for crab Christopher Bompaye yeso iya paye nti 100 denye tini nyina ba ko na nti bika che Jacob se aboso duasa edika aboso duasa nsuo no abrafo no hanso na boy na nya nyame ne bo nti de
What the home when you are saying, room, you are there. And they say a form so, I can such a no way more ball. And when you are bass anti memory, into my family, shuttle. Will be about a pair, the Yacopo tea. You were there. One say, something say, and go say, it was say, you should talk, baby. Sadaro. Na yɛdɛ na ade osuato onyame koraa or do something oda nyame do asante pia monica sanana nyame do asante no man nsuo nto engu asante no so this was sorry enye ba akonye mienu ena no so nsuo yirfa kumase no so ho akasa e frɛw yeto mpanyifo to msa frɛw ansa na nsuo yi etwetwe subin eno no so se eno so ka odwumadi no ɛyɛdɛ ɛna no yɛte sɛ subin so ayira ma anya asɛm ketewa ma mpanyimfo na to safrɛ ma obɛyɛ ya paye bompa ya sana nsuo no ɛtwetwe anasɛ no no subi de ɛyɛ asanteman nsuo yɛwura nkoa ti busuo de yi do nti we yɛ baayɛ no awerɛho sɛbrɛ sɛ mamante okay mante nanso subi so onim Sumankwaahene wodeme so na emu nsɛm bi minti ka da fidie so that's wote sɛ mmerɛ bi da champion mu yɛtete sɛ nsɛm wɔ akyiri nyinaa no baabi ade hyɛre wɔmfa hyɛ ɛfiri tɔ ɔho sɛ sɛ wonim so bi ɛti hɔ race course ɔho sɛ yɛato wɔda fa ho meɛnam to yɛ wa ɛmbu koraa no medua kube 27 aso akorɔfoɔ ti die ɛna yɛso bɛkɔ kɔte bi adio na ka bɛnya bo gate main gate abɛto hɔ yɛde biero sɛ da hɔ ɛhɔ bɛte nneɛma aduadua da hɔ nonum tame ewu nnuro bebree nti subi mbo asɛm deɛ ɔmefa to asa bɛto yɛda ase ne nkyerɛmu a kakra wode ama kurede Kumase suo saa na mparifo nom ka no Kumase suo emu nneɛma yɛrɛ hɔ bebree ba wode yɛma de bɛyasa yɛate nana piao ɛda nana ano ase ne nkyerɛmu a wɔde ma yɛn nana ne mmerɛ enso no so ɛnɛ wanya dagye ne yɛatwetwe nkɔmmɔ yɛda no ase paa ne mmerɛ a wanya de ma yɛn yɛsrɛ mo moma yɛsima na yɛnto nkramra no afei yɛnto a yɛnkɔma twetwe no so